to so a dedi kan DVLA for and afi Ghana Police Service wone atiesima wone adwuma de abeka ensa ne se owura bia wenye mfihye be se aduasa aban ensa kana bone a chese wadie ne se wakutwa nkrata ya de tetalka ho awakire se dada kra. Underground squad a show National Operations Unit no ase wo Ghana Police Service no emu DVLA adwuma ikona ka wontuma abom na omo ayo operation bi ye nam so nte no owura Philipotin owusu ansa ya bedi mfinhya no aduanan wo mu akwayire ne pechi na so panyin wo mu kiredi a oya driver's license roadworthy certificate ene nkrata bi edema Ghana desia enya ne kwan so na ko ba ne sa no ntempa no wo mu ko ne fie ekohwehwe niema emu na no nam so a won ma mramu wo mu akwadire wo mu pan ye ekohunu eminence card printing machine, hard drive, pen drive mienu, card reader baako, Apple MacBook laptop, HP monitor, kasa hwi ne sonso ha adiononum, ribbon se koko 9, driver license miensa, ene ne mafufuro bia wo hunu ye se gu pen drive no eso. Na se ye kasa die, owura ansa kwakodi post for nsem ebo ama hwehwemu atumi akoso. Ne senti, DVLA adwuma ikona de kokobo Magana de hye nyina se, wo monya ni da ho woni pa bia wo se se, obetumi aboa na mo driver's license ama wo mo de dwuma eho. Na emum no, wo mo modin ase, seba na se wo mo petumi krata de twi wo mo hyen a, wo mo de omani ebeche DVLA fo akache, na DVLA fo mpanyimfo ne adwumaifo no atumi aye de ama wo. Oto a wonsem so de kokobo Magana de hye ase adwumade wo de won ho akohyem, senke be ye nmanemu ya wo mo enjai de wo mo ye ne nyina, esan se adwumaiko na hye ase ebo aporo e wo man yafa na nyina mu, ehwese nipa bi etese no, obetumi akere wo mo de wo mo afamrem. Sankratai efi DVLA fo akache ya DVLA fo mpanyimfo ensa ehye ase.